Samuel nwoma edikan ti aduasa. Na David ne ne mmarima no duru Ziklag da toso miɛnsa no. Na Amalekfo abetua anafo afam ne Ziklag. Na wabɔ Ziklag. Na wɔde ogya ahye. Na wafa ma wɔwɔ mu no numum. Firi mmɔfra so kosi mpanin so. Wɔankum obiara. Na wɔsoa wɔn si kwan so kɔe. Na David ne mmarima no duru kuro no mu no. Na hwɛ, wɔde ogya ahye. Na wɔn yerenom ne wɔn mmabarima ne wɔn mmammaa no, wafa wɔn numum kɔ. Ɛna David ne dɔm a wɔka ne ho no memmaa wɔn ne so suu yara kosii sɛ, wonya ahoɔden nso bio. Na David yerenom baanu no, Yesreni Ahinoam ne Karmelni Abigail, Nabal yere no, nso wafa wɔn numum bi. Na David ho kyerɛ no papaapa, efiri sɛ ɛdɔm no kaa sɛ obesi no aboɔ. Na ɛdɔm no nyinaa kra botoe, wɔn mmabarima ne wɔn mmammaa nti. Nanso David hyɛ ne ho den Awurade Nyankopɔn mu. Na David ka kyerɛ ɔsɔfo Ahimelek ba Abiatar sɛ, fa asɔfotadeɛ no brɛ me. Na Abiatar de asɔfotadeɛ no brɛ David. Na David bisaa Awurade sɛ, minti ɛdɔm yi anaa, mɛto wɔn. Na ɔka kyerɛ no sɛ, ti wɔn, na wobɛto wɔn, na gye nso wobɛgye. Ɛna David sii mu kɔe, ɔno ne mmarima 600 a wɔka ne ho no. Na oduru Besor subonhwa ho no, wɔn a wɔka akyire no so hɔ. Na David ne mmarima 400 tii wɔn. Na Hanu a wabrɛ a wantumi antwa Besor subonhwa no so hɔ. Na ohunu Misrini bi wura mu hɔ. Na ɔde no brɛ David. Na wɔmaa no paano dii. Na wɔmaa no nsuo nomee. Na wɔmaa no borɔdɔma ɛtoa sini ne bobe aba ntoa 2. Na odiiɛ no, n'ani so baeɛ no, efiri sɛ nansa awia ne anadwo, na onni dii, na ɔnomee. Na David ka kyerɛ no sɛ, hwan nipa ne wo, na ɛhe na wofire? Na ɔse, meyɛ Misraimni ba, Amalekni bi akoa, na me wura gyaa me hɔ, efiri sɛ yadeɛ bɔɔ me n'ano. Ekotua Kretifo anafo fam, ne deɛ ɛyɛ Yuda dea no ne Kaleb anafo fam. Na yɛde ogya hye Ziklag. Na David ka kyerɛ no sɛ, wode me besane akɔ ɛdɔm no nkyɛn. Na ɔse, ka me Onyankopɔn sɛ worenku me, nso woremfa me nhyɛ me wura nsa, na mede wo besane akɔ ɛdɔm no nkyɛn. Na ɔde no sane kɔe. Na hwɛ, asadeɛ bebrebe a wakɔfa no Filistifo asase so ne Yuda asase so no nti. Wɔboaboa fam hɔ nyinaa redidi, na wɔrenom, na wɔresa. Na David kunkum wɔn firi ahemadakye kosii da a edi soɔ no anwummere. Na wɔn mu biara amfiri mu amfi, gye mmeranteɛ 400 a wɔtrɛtrɛ nwoma so dwaneeɛ. Na David gye deɛ Amalek faeɛ no nyinaa. Na yerenom baanu no nso, David gye wɔn. Na anka wɔn biribiara, ketewa o, kɛse o, mmabarima o, mmammaa o, asade a wɔbɛfaeɛ no mu biara o. David gye ne nyinaa sane bae. Na David faa nnwan ne anantwie no nyinaa. Na wɔde wɔn dii mmoa n'anim bae, na wɔkaa sɛ, Yei deɛ, David asadeɛ nie. Na David duru mmarima 200 a wabrɛ a, wɔantumi anni David akyiri a wogyaa wɔn tena Besor subonhwa ho no nkyɛn. Na wofiri adi behyiaa David ne ɛdɔm a wɔne no nam no. Na David twinkyɛn ɛdɔm no kyeaa wɔn. Ɛna mmarima a wɔne David kɔɔeɛ no mu nnipa bɔne ne ahuhufoɔ buaa sɛ, ɛnam sɛ wɔne yɛn ankɔ nti, wɔremma wɔn asade a yakɔgye ani bi, gye wɔn yerenom ne wɔn mma na wɔmfa wɔn korɔ. Na David kaa sɛ, anuanom monyɛ saa deɛ Awurade de ama yɛn ho, na wahwɛ yɛn so, na wɔde dɔm a ɔbaa yɛn so no ahyɛ yɛn nsa. Na hwan na obetie mo asɛm yi mu? Na sɛdeɛ ɔkɔ akɔnnɔ kyɛfa teɛ no, saa ara na deɛ ɔtena nneɛma ho no nso kyɛfa teɛ, wɔnkyɛ mu pɛ. Na efiri da no ara de rekorɔ no, ɔde too hɔ yɛ ahyɛdeɛ ne atemudeɛ ma Israel de besi nnɛ. Na David duru Ziklag no, ɔsoma ma wɔde asadeɛ no bi kɔmaa Yuda mpanin a wɔyɛ ne namfo kaa sɛ, hwɛ, Awurade atamfo asadeɛ mu akyɛdeɛ a wɔde rebrɛ mu nie. Ɔde kɔmaa wɔn a wɔwɔ Betel, ne wɔn a wɔwɔ Ramot a ɛwɔ anafo fam, ne wɔn a wɔwɔ Yati, ne wɔn a wɔwɔ Aroi, ne wɔn a wɔwɔ Sifmot, ne wɔn a wɔwɔ Estimoa, ne wɔn a wɔwɔ Rakal, ne wɔn a wɔwɔ Iramefoɔ nkurom, ne wɔn a wɔwɔ Kenifoɔ kurom, ne wɔn a wɔwɔ Homa, ne wɔn a wɔwɔ Kol Asan, ne wɔn a wɔwɔ Atak, ne wɔn a wɔwɔ Hebron,
ne mmeammea a David ne ne nipa kyenkyene hɔ.